Abaya ketewa wɔ yɛfrɛ no Madeline na ofie ɛna ohun sɛ man bi a ɔhyɛ mask ɛbɛn ɔmo fie no. Ohun no wɔ ɔmo mpoma mu na odwane ɛkɔtetɛɛ. Man no introduce ne ho kyerɛ ɔmo na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ yɛfrɛ no Lyle Sifasafin na Mr. White nti na waba hɔ. Efisɛ Mr. White ekum ɔmo abusua. Madeline maame ɛntumi ayi ne nsɛm bisa no. Oshutu no kum no. Madeline no odwane kɔhyɛ ne mpa ase na Safin no nso ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔhwehwɛ no. Madeline etumi shutu no na ɔtwe ne body no efiri ɛdan no mu ɛba abɔnten. Nanso sɛ na ɔnwuiɛ. Madeline hyɛ aseɛ sɛ ɔdwane na ɔkɔto nsuo bi a na ɛso nyinaa ayɛ ice. Hyɛ aseɛ sɛ ɔdwane afa so nanso ɔtetɔ mu. Na Safin no nso ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔshutu nsuo no mu. Aha nso yɛaba present a Madeline anyini a ɔne James Bond ɛte ɛwɔ Matera sɛ mpenafoɔ. Ɔmo ani gye bom deɛ nanso Madeline nim sɛ James Bond ɛda so dwen obi a yɛfrɛ no Vespaline ɛho. Ka kyerɛ ne sɛ ɔnyi n'adwene mfiri ne so na James Bond nso ka kyerɛ ne sɛ ɔno nso nyi n'adwene mfiri man na ɔhyɛ mask a ɔbaa ne nkorabea no ho. Nti ɔtwerɛ ne din egu paper so na ɔhyɛ no. Adeɛ kyi no James Bond ɛkɔ Vespa ɛna ɛso. Hyɛ aseɛ ɛhyɛ papa bi a na watwerɛ so forgive me ɛwɔ ne nna no so. Ɔbɛfiri hɔ no ohun card bi a na ɛda hɔ na ɔfa hwɛ so na ankyɛ ɛna ɛnna no ɛblasteeɛ. Bond ɛsɔre ntɛm na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔdwane. Deɛ na yɛ nipakumfoɔ bi a deɛ na ɔda ɔma no yɛfrɛ no Primo anaasɛ Cyclops ana ɔmo pɛ Bond ɛkono nti ɔmo dii n'akyi. Bond ɛde moto ɛkɔduru ne dan mu hɔ na ɔkɔ bɔɔ Madeline boɔ sɛ ɔno na nkurɔfoɔ no ɛpɛ n'akono efisɛ ɔno na kyerɛ ɔmo baabi a ɔwɔ. Ma Madeline bɛtena ne kaa anim na ɔmo start drive firi hɔ nanso na nipa bɔnefoɔ no di ɔmo akyi. Bɔnefoɔ no de ɔmo kaa no crashee James Bond deɛ anim. Ɔmo twa James Bond mo ho hyiae. Ɔkɔ so a tutuutu bɔ ɔmo kaa anim a na James Bond ɛnyɛ ho hwee. Bra a sɛ Madeline ɛka no korɛ no ɔactivate machine gun bi a ɛwɔ ne kaa no ho ɛma ɛkum nipa bɔnefoɔ no nyinaa. Gye sɛ Primo no nko a emu daa hɔ no James Bond ɛde Madeline ɛkɔsii train mu na ɔmo ntɛm tetee efisɛ na ɔngye ne ndi biem. Ɔde anisuo yɛ n'adwene sɛ ɔbɛsan aba ne nkyɛn nanso na ayɛ late. Mfie no m'akyi nipa kumkuo bi nso kɔwura lab bi a ne yɛfrɛ hɔ MI6. Na ɔmo nyinaa ɛne Safin na ɛyɛ adwuma a na wafrɛ head scientist a wɔ office hɔ a yɛfrɛ no Valdo Obrishev a wɔne ne sɛ ɔmo ba. Ɔmo kidnapo Obrishev ɛne scientist bi ɔwɔ hɔ na ɔmo kum ɔmo a na ɔmo wɔ lab hɔ nyinaa. Nti ɔmo ba lab hɔ ne sɛ na ɔmo bɛfa adubɔni bi a yɛfrɛ no Heracles. Ɛyɛ adubɔni bi a yɛtumi de yɛ poison. Sɛ nipa mmienu ɛhonam ahyia a wonya deɛ ɔmo pɛ wieɛ na ɔmo kum scientist baako no na ɔmo fa Obrishev ɛka ɔmo ho deɛ ɔmo kɔɛ. Company anaa group na yɛfrɛ mo MI6 no ɛte ho asɛm. Mma ne panyin a ɔwɔ hɔ yɛ sɛ ɔne M ɛkɔka ho asɛm. Nanso M anka adubɔne no ho hwee na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwehwɛ James Bond akyiri kwan. James Bond nso retire from MI6 a ɔwɔ Jamaica ɛredwodwo no ho. Hu ne colleagues mmienu bi a na baako din de Felix Leiter ɛna na deɛ ɔka no nso din de Logan Ash. Ɔmo kɔɔ night club bi na ɔmo ka kyerɛ James Bond sɛ nkurɔfoɔ bi abɛwura lab hɔ ama afei ɔmo asan so akye Obrishev. Bond ɛmpɛ sɛ ɔde ne ho ɛbɛhyehyɛ mu. Na afei ɔka kyerɛ n'adamfo Felix sɛ ofili biribi suspicious ɛfa n'adamfo Ash no ho. Bond yɛ n'adwene sɛ ɔkɔ fie nanso na ne kaa no ɛngye so. Ohun ɔbaa bi a yɛfrɛ no Nomi na ɔde ne moto ɛfa Bond. Ɔmo kɔɔ ne place hɔ no ɔma ne hu sɛ ɔnyɛ agent at MI6 kwa na mmom ɔyɛ the new 007 deɛ na first James Bond ɛyɛ no. Na ɔma Bond te aseɛ sɛ Obrishev ɛne ɔmo target nti ɛma Bond ɛntwintwa n'akwan. Aha nso ɛmo ɛka files bi a ɔmo awia free lab hɔ. Bond ɛfrɛ no bisaa ne sɛ deɛ na wayɛ afa Obrishev ɛne Spectre mo ho. M ɛkatee kɔɔ no na ɔne man bi ɔwɔ a yɛfrɛ no Tana ɛdi ho nkɔmmɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne guy bi yɛfrɛ no Blofeld ɛkasa. Na yɛalɔɔke no ahyɛ baabi a yɛfrɛ hɔ Belmarsh. Felix ma Bond ɛkɔ Cuba ɛkɔhyia CIA ɛpanyin bi a ne yɛfrɛ no Paloma. Ɔmo akɔ meeting bi ase ɛma Blofeld no nso yusu robotic eye te sɛ Primo deɛ no ɛrehwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ party no ase. Anso yɛaka kyerɛ Obrishev sɛ ɔnhyehyɛ Heracles adubɔne no. Nanso wasesa no ɛde aduru foforɔ ɛna ahyɛ mu. Bond ɛne Paloma ahu sɛ Blofeld ɛpɛ bɔne bi adi. Ɔmo party no nyinaa ɛma ɔmo ani ɛbaa Bond so. Na ankyɛ ɔmo gyaa Heracles poison no ɛwɔ mframa mu. A na ɔmo akyi mpɔ ne sɛ ɔmo release ɛde agu mframa mu de akum James Bond. Poison na anka Spectre agents no na mmom
Spectre operatives no ɛna mpɔmpɔbɔne hyɛ aseɛ bobɔ mani. Itu atoto kɔ so na afei Nomi ɛbaa hɔ ɛbɛgye Obrishev de ne kɔɛ. Paloma ekuku nkurɔfoɔ bebree no onya kaa na ohu Obrishev ɛwɔ hɔ. Ɔde kaa no kɔbɔɔ structure bi a na Obrishev ɛredwane afa so na afei ɔbɛhwɛ ne kaa no so. Na afei ɔde no kɔmaa James Bond. Bond Obrishev ɛbaa boat no ma ne bɛhyia Felix ɛne Ash. Mo start kasa na ɔmo toto n'ano sɛ ade nti na poison no anya James Bond. Ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu na Ash ɛyɛ nervous na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔnyae kasa. Obrishev kaa sɛ Spectre na ɛyɛ target no nti ɔhyɛ da kyɛngye DNA sample no sɛnea ɛbɛyɛ a poison no bɛkɔɔ no no mu na ɛnyɛ Bond. Ɔsan kaa sɛ M ɛna ɛboa no ma ɔmoyɛ Heracles poison no. Ɔno busaa sɛ yɛdɛn na Blofeld ɛhu sɛ ɔbɛba hɔ. Ɛhɔ na ɔbɛhu sɛ Ash no ɛyɛ adwuma as a double agent a ɔne Obrishev no ɛna ɛyɛ adwuma. Apere kɔɔ so ɛma Ash no shoot to Felix na ɔne Obrishev adwane. Mohyɛ da ma atokuro bɛda Ash ma ɛstate sɛ mem. Bond try sɛ ɔbɛboa Felix nanso na etuo no nya no dodo nti ankyɛ ɛna ɔwuiɛ. Bond gyaa n'adamfo no wɔ fi sɛ na ɔno so ne nkwada ɛsaneɛ mu na afei ɔtumi gyee no ho. Bond kɔɔ MI6 ne M kɔkasa ma ɔka kyerɛ no sɛ pɛ sɛ ɔmoma ne kwan ma no kɔwura Belmarsh na ɔne Blofeld no kɔdi nkɔmmɔ. Mpene no ɔpamoo Bond firi hɔ fi sɛ ɔhyɛ no abufuo. M frɛ Nomi sɛ ɔpɛ sɛ ɔscan biribi a ɛwɔ Blofeld ɛsɛl mu ɛne ɔno ankasa mu. James Bond ɛpie no Money Penny yɛ sɛ ɔbɛboa no. Saa nnwumere no ɔmokɔ kiw fie a na ɔboa ne boyfriend ama ɔmayɛ aduane. Moka kyerɛ ne sɛ ɔnhwɛ files na ɔmanya ne mu. Mohwɛ mu na ɔmuhu ɔmo a na Spectre atarget ɔmo a na aka Blofeld nko a. Ɔmo sɛ hu files bi a na contain nipa bebree DNA. Bond ka kyerɛ kiw sɛ ɔmfa no kɔ Belmarsh na ɔnkɔhyia Blofeld na ɔka sɛ nipa baako pɛ ɛna ɛbɛtumi anya kwan no ɛho no. Nso yɛ Madeleine a ɔkɔ n'adwuma a ɔyɛ psychiatrist. Kɔɔ ne office no sɛ Safin ɛte hɔ. Nipa na ne nkorabere mu ɔbɛɛ fie bɛku ne maame no. Nanso na ɔnkae no ɛkɔpem sɛ ɔyii ne mask no. Bere a Madeleine suroe no ɔka kyerɛ ne sɛ ɔhia ne sɛ ɔbɛyɛ adeɛ bi ma no. Bond ɛkɔhyia MI6 team ne nyinaa ne yɛsaa de ne sii so sɛ 00 agent. Ɔmo hwɛ Spectre operator bi ayie bi ɔmo kɔɔeɛ a na abusuafoɔ 5 a ɔmo bɛn na ɔmo ayie na ɔmo nyinaa awu. Heracles poison no bi a na ɛwɔ deɛ wɔwu no mu bi anya ɔmo. Kyerɛkyerɛ mu sɛ ɔmo anyɛ sɛ ɛmbɛyɛ harmful na mmom ɔmo yɛ sɛ ɛbɛtargete nkurɔfoɔ bi a na sɛ nka wobɛn no mpo a ɛnyɛ ɔhwee. Nanso sisi ɔmo asɛe na obi a ɔbɛbɛn ho bi a ɛbɛtumi ama no awu. Afei bɛgye tom sɛ James Bond bɛtumi akɔhu Blofeld. Bond kɔɔ Belmarsh na ɔsan ne Madeleine ɛkɔka bom. Ɔyɛ sɛ ɔbɛsɔ ne nsɛm nanso Madeleine ampene. Yɛde Blofeld ɛbaeɛ no Madeleine hyɛ aseɛ yɛ nervous na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛfiri hɔ. Bond sɔ ne sisi nanso ɔgye ne ho apue. Bond ne Blofeld ɛkasaeɛ no ne huna no na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔno ne hyɛɛ da ɛsɛte James Bond app ɛwɔ Vista tumbu hɔ no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛma no agye adi sɛ Madeleine na ɛsɛte ne app. Ɔkeka nsɛm de hyɛ Bond abufuo ɛkɔpem sɛ ne bufuo yɛ ma ɔataake Blofeld. Tana awura dan mu sɛ wɔbɛstɔpe James Bond. Ɛhɔ na ɔmo bɛhu sɛ Blofeld no afa no awu. Ne nti ɛte saa ne sɛ Heracles poison no bi na ebi wɔ James Bond nsa nti ɔde ne nsa kaa no ɛma no ahwere ne nkwa. Bond abɛhu sɛ Madeleine na ɛde maa no na ɔde maa no ɛberɛ a ɔhuu no a ɔsɔɔ ne mu no. Madeleine adwane afiri n'apartment mu a obiara hu baabi a wafa. Bond hyɛ aseɛ sɛ ɔhwehwɛ no na ɔkɔhuu no ɛwɔ ne childhood home. Bond kɔɔeɛ no kɔhu sɛ Madeleine wɔ babaa na ɛyɛ no nwanwa paa na ɔka kyerɛ Bond sɛ akora no nyɛ ne dea. Ɔde da akora no wieɛ no ɔka kyerɛ no nipa koro a Safin ɛyɛ na yɛ Blofeld na ɛka kyerɛ Madeleine papa sɛ ɔnku Safin abusua nyinaa na ɛyɛ ɔno nko ara ne survive a na wɔde dɛm ɛwɔ n'anim. Ɔsan so kan island bi a Safin abusua no wɔ a seesei a ɛhɔ na Safin nipa wei ɛyɛ ne nneɛma ɛwɔ hɔ. Bond ɛma Kill information ɛbɛboa ɔmo ma ɔmo de ɛho Safin na Kill ɛma MI6 foɔ no ɛhwehwɛ location no na ɔmo hu sɛ ɛhyɛ Japan ɛne Russia mfimfini. Na Nomi ɛhwehwɛ Ash nanso akyire Bond ɛbɛhu sɛ Safin nkurɔfoɔ no bi abɛn ɔmo paa nti ɔde Madeleine ɛne ne babaa no firi hɔ asomdwie. Monam kwan so ɛrekɔ no Safin nkurɔfoɔ no ɛdi ɔmo akyi. Bond ɛfa mfutu kwan foforɔ nanso ankyɛ ɔmo kaa no ɛmu ne dane. Bond hyɛ aseɛ sɛ ɔreshoot nipa bɔnefoɔ no na ɔhyehyɛ mfidie ɛma ɔmo. Owui ɔkɔpem berɛ a Ash na ankasa baa abɔnten sɛ ɔno ɛbɛku James Bond. James Bond fa kwan bi so ɛma ne kaa no crasheeɛ. Ash yɛ nkakra pii na obisaa Bond hɔ mmoa.
Bond kai okwanya Felix ewuye no na afi opia ka ne to no so ema no ahye no na afi ewuye we hu say ya chi Madeleine ne ba no ne de omko island no so Bond ko kai MI6 no na afi no mi de na boss body ni 007 ema no afi omo shase say omko island ho akostop Safin na afi omo save Madeleine ne ba Safin de Madeleine ne ba no ko ne garden bia na we dua poisonous trees bebre ho Nomi any Bond echo island no so no makura facility wa omane ya wudi for no air presso omachi obreshave no ma plan say omobe bomb facility wo emfa ho akode a omuni amobetimi de ayesa no obreshave etretin nomi bebre na ma ne epushi ne to nsuo na no ni bot ayimu manimo na ma ne dissolve na ma workers no edwane efri nsuo ni mo bra mo se nsuo no ayam obreshave no Madeleine etimi edwane free prime nsembra oto hoti egu nenim Bond ebu nkotodwe epa Safin chon se emani nku omo na obeye de opese we bia na hona uyi ni tu na ukun Safin nkrofo no na one Madeleine mudwane Madeleine ba no eka Safin na ujane mane koe na akra ne de no kusi kopim se hu ni maame Madeleine Bond eboa emo edwane na afi prime be attack Bond nanso o de KOS gadget no ehye prime ni cybernetic eye no na afi emaniti ebloye afi uwie afi Bond ekobie hop no na ema Royal Navy fo no e de missiles essay facility wo sasidi no ye na adwene so be free hokopem se hu se Safin to e hop no nimbi Bond so atime kobie puno no so Safin issue too no the nanobots no infected no abrekwa na o target Madeleine ne baba no ehye Bond abufu ema oni Safin echo na afi obu ni nsema na afi o shoot no ema ne wuye Bond sa manage sa ko bie puno ne bi no be hu se wontimi free island ne so abrekwa a on hit Madeleine ne baba no ofre no mi na o ma o de Madeleine eto line so mo che awie yensem de bum no bi ada ne do edi ekire ne yonko afi yo kan no kra kire Bond se akra no eye ne ba ujina okopim se missiles ne buy na ebe say facility one na ma Bond nso ewi MI6 wo so no tenor kill money penny any nomi motos tinsa e de celebrate Bond victory no Madeleine ene ne baba no e drive call Matera na omokoto ma brabo so ho na oka ne papa a story che na e man bi a friend Bond a ne full name e de James Bond. Yeah, that's it. So, share. So, hope videos be able to say I like it, not subscribe it.